wish you for me movie be a kwaba ediba attention TV so when him said the biara there tenasia ye bobo eniama ekoso ewo ye mpatemo na afa ye fiefie mu eniama ban ena ekoso ewo mpatemo etesen ena ya tenase ena ye bebo twetwe komo afase befa ye mpatemo be hona we edenro egu ha we edenro egu ha we asɛ ha we ayesi aso ye bisase ye be ye den ena ye environment no aye clean na ena no enya onimdiefo bi a kyese eba no sansem we mu anase eba no environment mu nsem a oye ade yi won pa kyese owonimdie ewo mu na ena ye ne betena se atwetwe nkomo na answer na ye be fi nkomo atwetwe na asem mesro aha aya attention TV like it na for comment bra na pia share na for ma foforo so enhu ne ekọ na ohwie a wodo comment aba na wa kire yen se aso aha sei me fie ha me potem ha nyama sei ena ekọ na ohwie a wankasa no obombodin bia se obediame na yenso yaba se wo pese wo friend anase wo pese wo ne atwetwe nkomo a just attention TV for comment no fato ana for comment within bego na fa wo number ka ho ya ye be fro na ye no atwetwe nkomo na enne be ba beda onimdefo a ye ba ba twetwe nkomo afa ho no anase ye ba ba twetwe nkomo afa ye environment ho no ni din pa ene se ni din pa se opo obia be ho no asanso ye se eba ne se die mete ha ye ya o senior wo aye boss ewo wajidin wo wajimu ntintiman ye pa na obia ode ma membo ni din ma din pa ane nana yaw owusu aduno oya ejuma ewo dachi FM ewo ofri nsawom eko adeso anasa ofri nsawom eko asaman kase a ewo ekwan no so me pa chaw enne no ono ana menen no adwuma din so a menen no ba batwetwe nkomo na ya hwese ne ye mpatemu etie ane eniema ekoso ewo ye mpatemu nti baba Abra ma kwaba medi woso bia wokodia ada Roma okasa meti ya from a papa family hu na dese bibia da nko okay and na dia wa be piem ewo nkran and then me ya sure say we yakua pem ni pe matna hoda but me ye kwufa asantefa okay okasa kra tire say we yakua pem ai matna hache okay metna ofie pe akom okay okay ma bra boni na me wo kakra okay yenko ye kan se nana yaw owusu a me pa cho wo ye hena nana yaw owusu aduomi ye nna nim se owusu emrane anana hotedin eye echan ana aduomi nti nana yaw owusu aduomi eye abrantie bi a ofi ko akwase ho na oye brutuni na me papa eye sofo nti nimfa nsem ye sofo ba ne sa okay asofo dwuma no wo mu da bi wo nti se nti o pension sa o ai wa pension sa no wo me na mo no nyame amfre me ansa no okay nti ya se free me one ne sa okay na me ye de share kakra so mi krum okay nti kakra metimi aka no se de me ye odwuma bi e ja mo ne mpanyifo nti o sinyama o na ye do wale mo chi ade se mo kakra nti se dachi FM na me na medumadi a me wo ho a me ye eye meti bi ache tetefo amamre ne ye kasa ya chia no ni abakosem ni ade ni obre fa tetefo ni ma ya to ogu ene ya bi ye na afi nso no me boa morning show ye newspaper review ni ade ti mi wa ze kakra metimi aka o ene o ye boss o da bi o da pe o ye boss enti no ye be hwe ene ye nkomo ye ba betwetwe nyina ejina yampatem ana ba fa hawe e de ball like go ha ana oba fa hawe ne fichire efu nanso kane no na oba hu ni se o ye asafudwuma ye kwa asafudwuma ye siesie yampatem sisi apa yampatem kra etisen akra yampatem munye mama nka ne sa na me nchiche mu kakra because yemre no eti ade mama nfa no be mi ensa so okay de di kan ni ye de bibia hye ye trimu se ye nananom ye maamenom na anyom ba bi ko ene kakra na aka na yegusu bo mu ba yie no omo ye tetefo omo ye tete ai akra wo didi se ye time se obi tra 40 50 eco 60 70 na wo ne ma nkoso yie ana offering ba ni 40 fie na ye boni be that is it so no make so wabra bo bia boy ene man ba ana basa na
Samre no na ye obi bia ye frɛ no ɔman adwuma communal labor said ye kɔsibro ni bɛka na no bɛhu sɛ ɔhene kora soma dawuboni ana ahenkwa kora bɛbɔ dawuro na ɔfrɛfrɛ a sɛ wanti mpo a bitimi ba wo fie bɛfrɛ wo sɛ yɛ nkɔ na sɛ dwuma ɛwɔ hɔ asafo dwuma na ɔdɔ ne wɔ hɔ na ntiaseɛ wɔ hɔ na ɛnɛ no ɔmo a yɛbɔ mba yie no ɛnɛ no yɛ mom ne yɛda ne abayifo a meka ne saa ɛwɔ kwan bɛɛ so ɛkwan ne sɛ yɛabɔ dawuro koraa no memɛdi kan di ɔhene no ɛne napamfoɔ no atɛm sɛ bia ɔmu nni dwuma bi di sɛ mɛbaa bɛfrɛ wo sɛ yɛnkɔ na baanu so a ɛmia nti no yɛbɛsom wo sɔha na akɔ so no daabi menyɛ me nso a menkɔ ɛna mea me kuro yɛ a menyɛ ne nso no meburu me ho wɔ me fie a na masan de abɛgu wo abɔboa no ne nsuo atwe na de kɔ na gata kakraa bi a yɛayɛ a nyankopɔn ayi no nsuo bɛfa mu no ne mu asi nti afei wobɛhu sɛ ɛyɛrɔ fa so na ɛyɛrɔ fa so a ɛbukɔ amanfo fie wobɛhu a sɛbi obi dan a wɔsi na afei ase adɔndɔm na abu no aku no wie nsa so ɛde somboa bɔ aban nti saa nneɛma wei nketenkete ana ayɛ ma hwɛ naano na mete kaa mu na mehu adeɛ merɛ hɔyɛ na ɛyɛ mahodwiri kakra metini a passengerfoɔ ayɛ fia gu ne kaa mu odu bus stop a pɛ na ɔfa praeɛ ana ɔpraeɛ ana ɔde gu lɔre kwan no so nti sɛ ne kaa mu no ɛte ɛsen hɔ na ne werɛ afiri sɛ baabi a ɔpra gu yɛ no gata bɛn hɔ ɔboaboa no nkakra mu bɛsi ama nsuo ɛtɔ a ɛnyɛ baabi mfa enti ne saa nsukuro na bɛbu abɛfa obi dan kyɛ sɛ anka ne dan deɛ ɛnyɛ tene saa nneɛma nketenkete wei nyinaa ka ho bi ama ɛnɛ no yɛmpɔtam ayɛ basa hwɛ ɛnkane no na bɔɔla containers ɛnni hɔ bebree nanso yɛmmisa sɛ ɛyɛ dɛn na bɔɔla ɛnnɔɔso wotumi ba na maba ne yɛkɔtu baabi kakraa adwoamansa kwakumanu ɛne wopɛ sɛ ɛfi a wayɛ yi wode gu baabi yie deɛ neɛ batu amena kakra bi wɔ ha yɛafa gu mu ɛnɛ ɛyɛ ma yɛahye ɛnɛ yi asase no koraa yɛkɔtu de bɔɔla no agu mu koraa yɛatɔn ama nnipa bɛyɛ mmiɛnsa sɛ sɛ wokɔtu ahi ɔse wokɔtu ɛwɔ he wo a wohwɛ me fa wo comment bra sɛnea ɛbɛyɛ a dwumadie no ɛbɛyɛ den ɛbɛyɛ fɛ na ayɛ kra bɛhwɛ yɛmpatam te sɛn ɛwɔ sɛ yɛmpatam ɛsiesie yɛbɛtoa so nti toa so sɛ sɛ wokɔtu ahi enti woantumi antu baabi a deɛ bɛbaa no sɛ twotwene so a ɛde asɛm ɔba hwɛ erosions bebree a ɛkɔ so no ɛnyɛ sɛ yɛasase na ɛnyɛ na suatra mmoro so nti ɛna ɛde saa nneɛma no nyinaa ba first no anaa tete no asase ɛda hɔ ne yɛno ana na ɛwɔ hɔ nanso nnɛ namafoɔ sɛ ewiase asesa abraham misa wo nim okuro mu deɛ nanso wabusua fie wofiri mu bank ha bɛbɔ bra no mepakyɛ wokɔ a wobɛkɔ no na asesa ana baabi a na esi ne yɛtu afiri baabi a na esi ne anesi asase no so anesi nti ɛyɛ dɛn na ewiase asesa na kyerɛ sɛ wo na wasesa suatra nti wɔma w'ani atra w'ani ntɔn hwɛ plastic wei a yɛyɛ robbers first paa ne yɛfrɛ no etuo mu osum ana ewie mu osum bi sɛ yɛde soma na wonim deɛ wɔ mu ana ayam hyehyɛ saa mmerɛ no na ɛnɔɔso wɔ wiase ahaban sɛ wonim aworɔ mo megye di sɛ watena kurase ka memyɛ kurase ne nti no mɛtaa keka ha aworɔ mo ne adeɛ wodi mu aduane a sent no mpo tumi ma womɛn prɛko pɛ apart from sent no koraa nnuane nu ɛwɔ mu nso tumi sa ɔyare ɛnɛ deɛ ni take away fast food fast death wow fast food fast death the bus ankasa ɛnka ne ne yɛdi biribi te sɛ nkyɛkyerɛwa ɛdeɛ nnuane nu ne wɔ mu yɛwie a aburo hono na ne yɛde bɔ aburo hono ɛntumi nna hɔ afebɔɔ ɛda hɔ kakraa saboa bi anwe a ɛbɛporɔ ɛnɛ banku yɛbɔ a ne yɛde rɔba ahyɛ ho me na dɔ ɔkyea wo ɛtew ne yɛde rɔba ahyɛ ho na rɔba no koraa ne yɛnim deɛ yɛde ayɛ ɛno mpo deɛ ɛna nkyɛn ɛfiri sɛ nyɛ hɔ ne yɛnam
Nemo me yawie ni enyansa akire ye se yentontwe abonten. Okay. Yan hwese ne yatoto ne yama igu abonten. Nsunsanso ban enenya awo yapomden so. Nsunsanso ne ye bebre. Okay. Yan hwe odo na nsu ye. Okay. Uko odo na die ne do so roba ne wo. Roba ne sebe yamfa ngukam ye kohwe gu nsu. Eye mene wo ayedidi wi a yamfa hwe nye hwe ni ato atwe abonten. Ana nsuo nso kire yen se ono de onim ne kwan onim de oye enti no ono ade kakra atwe na de ko gu nsu tini ene hwe de odo na ye esa e boye ka wo meni wo mienu kakra ye bedi na asete so kakra se nke yemfa nyi o ma ni ye no yesi ye de kwati odo na mu so de bia ebe ko no so se de tia na tia eno nka mfua na yemfa nto nchen minim se wo okro mu acha ebi agata bi a wotra ansa na wako ofie no kone ko hwade emuasi enye hwe se meni umienu ahwe yi a yanye na yafa ne matra anti roba ya tutugu abontin nsu aboa no akotwoke baabi ama yise anwea kora nya ne kwan enti emuasi yemfa no kra nto nchen no sese wasase a wote so a wodo enka ne na utimi tutu fam dua bayere na bo udua bode na bo ene ututu fam obekwa na akoto roba obekwa na akoto ntuma bo obekwa na chese niima bi ehu hia entimi mporo na hye wasase na se ede obre na abre ni nkamfu a ede yare na abre hwe ensuo enya ne kwan nko na tai ho a ede yare bi tise brehezi aba nso moja na junso moja eba omu a ede enso ko frɛ yare afa na yemi sa ya ho se brehezi ane nko ampo ho ne tesen na akofa bibi foforo because prostate cancer wetimi nya so brehezi okay ebetimi afrefra ma otia ne ya gonorrhea ne na se for kra betimi abam alright betimi so ma wanya malaria ensu taye den tontomba enti tese sani manini na ya dia emwa ye ne nso se dem di kaka ne kafra oso menya wo na wo a wo hwe me ya na enye wo na me de wo na nso suatra mro so ama ya adwen no ye hunu nyansa ase nyansa fo ye hunu nyansa ase nyansa fo e pa cho wa wo hwe me se fa comment fa bra na like e pia share na wo nua bi enhu ne se die ye ken eye oman ho hia me ho hia wonso ho hia etwa se ye nyina ye boy ho body bi ase ye be ma ye mpotem ate be ba cho ebre no ko aban aso aban awo na afem dia wo so ye ama ye mpotem etete ana aban na nka me dini betwa to nti ma me mfa ni ntwa to okay aban ye ka one hwan eye wo eye me okay na nso bibia mu ye o kan difo nti na ya ye ka aban ya ne de ye ni akosusu ona ye to ya to aban na nso aban na ye wo na ye me ti aban no ya sudie kese pa na se ye ni ye huni me ne wu mi ye ni ye huni sebiribi na ye beye na ewofie na yesusu se ekwa bonten na ebe hadwen a obetimi di jatu mu afajatu hye se enye yie nso a pekwan foforo bi aban de containers asisi abonten fakum na ka ne mefanko na containers yesu na ye ma wo mefanko eno na me ba so no nti afa mi ko tibrekese na nsa okay containers ne kra na yenyi ni yie ebi ni ho na no ye asemi nim so na we pie so ye o ha na obi di sumba studio se bola mene no chese sent no abron so ampa akra nsu ya mko ya menum na de se disi baabi chese ye gina ho ha no bia ba tu agu twawu na mse ye wasi ye di hu dwuma ye koya tu hu na mo enne ana yetini atu bola no atu amna wo famu na robesa egu amna ni mu pa chese mi ha mani nkan ya ye se obi plot baako robesa nko mi wo bi kra o me fun yi so a se mi ha mani nkan metimi di ama mo na mu ayi ahwe a chese enye nka enti aban no this assembly ni ade no me ye sure some environmental protection agency for e wo ho ni ade
Wo mo fa ade ne mra ana afi ne kra so no. Omo de ade ne besi oni e beto ball yi egum na mo de be kwa. Ebo omo ji ye ne soso dodo. Oh, we no can wunti na sometimes e bi mu eya na ba bi e obenya bia no a ene se wan humi amato atwene e bo ne soso do sika ne de ba ye nche da hunu de mo de ye bebre de e bia mo de ye ne ye hunu na so wuntete so na ye oni biefo no intimi mfa ye bola yi megum na no say almost so mo charge them say 5 cedis so enye sika bia de na so mi betini ye bola ne 5 o china 5 re china 5 a edimo be na me sika ko bi we sika no we etinka omoma ne mamu emati memufo no na fe omo advocate menka ne twi yom aha omo nkyerɛkyerɛ omanfo no ebia wo ye a fato ha o ade we ebeyesi o ade we ebeyesi o nsuo taa wo fi a praso ana se di hu ni se ye de ntontom beba hwɛ for you know no malaria treated net ya omo de mankofo no ebo kase nhwe menim so why your checks seriously because on my way in I betcha the book has century betcha my pen for and to say if you are crab when you pay 5 with fear but mon bear 3 4 your crowd if you are your one yeah I'm say train your room on my 2 6 it imagines about could buy 50 cedis that is it imagine that's 300 cedis wow etino aban no emfa nhihye bi ntuo na ye mo scanner komode beto net ni ade me nka so mo nyai to na mo no mo modewuro no dodo na no mo ma eniema mu enwo ma yen na timamufo no yen kan se omo ho be han wo na ye fa ehihye bi nso ntuo se ye chiw se wo de baller ana se bi se wadi se anyambra nsem na o kanie ye fa eka mu oden entato o ye maniema mu go saa na yesu ya fa ye ho adi enti ye ni yire niemam kakra emfa saa area no nye hu se afedie emra no afedie je ye ho anyi eno ne saa no wo menya sure say that is it so obey sure say nti e beba saa bo hu sa afi bibia mu aye na aban no so ho ato kakra okay ye ba beko na afutuo ben e na ode ma Ghana for afutuo amede ma Ghana for no say oman we ya ne ye wo initially you may be say uko other country na uni permita ebebo oba say uni passport kra nempo passport ne visa kra say plane ticket so nya asem keto obetua na say be ya obenya mpo atua de akonso yasem enti ya hanna wabo wasese a bibia no fa no boko fala say de e bi mu kano na ye nan wo kano dini ni keke obi kro mu na ene na mehwe ade bi me on kasa anye tenten na mehwe ade bi na Ghana for ma abo no ho ano na no mko Canada na me se o mko to o mo ti ship mu ko na ensuo ni obi ofem a mo nam so mo du ba bi na se ensuo na ma ne ho so a na me edan abrosan bi yepe abrosan na chini nsuo ho na o mo fa so kosi ensuo ba ko no so na mi bisa mo se broni aye sa de we adwen be no de ye na Ghana for ye de yen ayasa akotu eskadia mo enti u free say odo na nso say yatim ana bia ye de technology aba ya ye nyema bia bi kwa to so enti mpajo nka broni oma Kristo asafo kodo safo ye nyema fe ye hu say investors ba nanso minim aya na mi de mi hu ne say ya bro eti me se abro adwen no yenyi fieti na ye ho tuntum no ye mpo ye ho kakra na ye mpo ye adwen so na wo de yentimi ni broni nye pekura yenni na namo na chi kakra every say ye ya ye ko ho no for all you know e beto da bi no Ghana for be e be do so no wo be ko no be say Ghana for ha ya say ho ti yenni sa adwen no eniema asey a ye gi ho ahuduo bebre ti say Uza Ghana dia say na eta ipa. Menim so how say. Adia emma mani pakwa ni mpae. Edi say. Adia say body ewu. Metiasi onwe me ho. Ba mi wudi a eka bia wo bia bebo. Asase manson faso oni so na adu sika betwe. Chese adia emfa faso mre ye. Nyansa bi entu sabi mbo bra. Entu sabi wate. Na adia ne hia se yedika.
ade a nyansa bia nim na yeye emreku a wuti we ade a wuye e wo se me bo aba so na me pe bibi di hye wachi na me pija oprekope na da achi wo mi di se enye wo anka nanso yenye yenyi sa adwene free team da bia e ka say black mentality. No, we don't have black mentality. Yenyi sa adwene free team. If we say wo mentality na our friend black no utu kwan na okobro ni kuro so a on friend black. Omo mo free abrochire amanone omo free Ghana ha ko ya omo bani na ya ye hwe omo pa omo bibia deda ne kwa so pepe ba ye ti ha ye tete odwi ho awon ti ase anuanom meja TV kesi yeso esre mo onyankopo mo buru mu se yin sa adwene free wo sei na inchirima na bebre me ni wo mi eru die bia ne ye ukọ frize ye ye mre no e kwa anisa ne mo wo ba bia oba no ana bebre se se wo anya asase na wantinya fancy dan wanya suafu a ekom na bede no oni sika na etwase wu anu anas krono anobebo misrew omo ye ni empotemu ni na wodi wo hu ni a ana obi so bepe se obeba behwew na wanya gidie bi wo mu se media ade we hye wo nsa oberi okay okasa no ose yempo yenim na yempo ya adwen oman Ghana eye medie eye wodie se oman bekoyi a ejina menu mienu so se yempotem beti a ejina menu mienu so asemo ya waken wonso a wotie me no wo gidie pa se asemo a ye papa anasa ye bra na na jaw owusu aduanim ade abetodwan wonso obaye na waje ne ye aha ay attention TV mera wase se wori we video no to ha a wo share e pa cho like it na fa comment bra na pia share na ma afoforo so enhu ne eko me din ade amansan chia me akwasi mensa na me yadoma asende e besen ehia makra